Na sɛ wo nsa yi asa ɛɛhono. Ɛɛ, ayɛ me tɛnn te sɛ deɛ yɛayere me no. Nso ɔno deɛ, ɔse, sɔfo maame ka kyerɛ me sɛ me nsa no anya ayɛ sei no, ɛno ara no no. Enti dɛn nti na. Dɔkta biara biem, menni ho kwan sɛ mekɔ hospital biem, ɛno ara, aka time na ɛno ara heali. Dɔkta saa na dɔkta. Kwaku Atta sɛ, wɔno ne frɛ wo sɛ. Bra na ɔmo nni nkra no na ɔhyɛ baabi ma obi gugu so kyerɛ sɛ ɔno no ho nsuo nyɛ wo se. Mepakyɛw asɛm no ɛnte saa. Na nea nti a sɛ mete hɔ no ma ayɛ din yi no, Kwaku ama mahu sɛdeɛ me kwasea si teɛ. Ɔma mahu sɛdeɛ me gyimi si teɛ. Afei deɛ ɔbɛkasa wahu. Because mekae sometime bi a mehyia Kwaku ne deɛ ɔbɛdi koraa ne ɔnya. Mekɔtɔn kosua ne mabɛnoa aduane ama wo Kwaku adi. Saa time no nka mɛtumi akipi me sika o. Ɛna even the last time me ne wo hyia wɔ hospital hɔ a wogya me kwan, nyɛ sɛ wode sika na egyaa me kwan, woka kyerɛ me sɛ Abena, meekɔ, baabi a mekɔ bia mɛsan aba nti twɛn me. Asɛm a bɔyi na ɛfiri n'ano ɔkaeɛ no. Sister, nyɛ sɛ nka mennya bɛrima nware no o. But saa asɛm no a bɔyi no kaeɛ no, na mempɛ sɛ ɔbɛba aba abɛto sɛ ebi a, oh girl no koraa mekaa sei no wantumi anni ne bɔhyɛ so anaasɛ sei. Na sɛ ampa nso woanni so, womaa barima foforɔ kwan ma ɔbaeɛ na wo ne no awo, adɛn na woantoa Maa so? me maa berɛ a ne kwan nyinaa yɛ dɛ, fa sɛ saa time no na me mewɔ ahokyerɛ mu. Obi a menye maa wo papa apamo me, me maame nso apamo me, menni baabi a meda o. Wo nso na me ne wo te obi fie, obi fie na na me ne wo te, dodɔ ho prapra mu adan papa na na me ne wo teɛ, nyɛ sɛ na yɛwɔ wo fie a wahan. Enti sɛ yɛwɔ ne nua baa na that moment no a, nka ne nua baa koraa nka dɛn na nka ɔbɛyɛ? Maame, saa asɛm no a ɛyɛ a moka no, mmarima no bi wɔ hɔ a ne nua baa koraa wɔnnɔ no o. Enti ɔno ɔyɛ obi nua baa bɔne a ɛnka no. Barima Kofi Atta. Hello, madam. Good afternoon. Good afternoon. Ansa na mɛkasa no, mema wo di bi ma wo piafo, wate? Mate. Metwa wo kuruse. Wo ɔbɛɛma Nyame nhyira wo. Mepakyɛ wonim abaayewa a yɛfrɛ no ɔse edin no kora Rita Ofori ma menyi ataa no mfiri hɔ. Mepakyɛ menim paa. Mepakyɛ wonim no kwan bɛn so? Meyɛ sɛ bɛyɛ 2014 mu. 2014? Okay. Na meyɛ adwuma wɔ Ɛka ne sɛn? Ɛɛ, ɛna mehyia mehyia no na ɔsua adwuma deɛ. Okay. Ɛna mede ɛpɛ sɛ ntu ne tirim wɔ so what. Nti bɛyɛ 2 weeks no na ɔbaa me nkyɛn. Na nso ɔbaa me nkyɛn deɛ sɛ mekɔkɔ hu ɔfoɔ no bi a kɛsi asɛm ti. Ɛna mekɔɔ maame hɔ. Mepatwo wo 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 wode ɛpɛ asɛm too n'anim na wohwɛ no a na ne ho adane. Pharmacy center hɔ na yɛte mekɔ hɔ na mekɔ hɔ dan na yɛte. Mete abɔ.